Oh, abusia me kope bibi aba bedi ene me beye den ene enam. Erabe bi a wone China fo ene ye adwuma. Sisi ameka se wahwere ne nkwa. Enchiremu echire se eye electric ena ashock erabe yi. Ama wakọ situation we mu. Na yenye opani bi ewa homa yi so a o chechire nsemu ne ye ne kofa ba ya erabe yi atumi ahwere ne nkwa ya ye. Enti kame ho ne yenko ne konkotie enchiremu no embra. Ababa wa wone China fo na ye adwuma. Aha, oh, kama. Wo kire se plywoods adwuma ena awuraba yi oyo. Wone China fo so wan shofo yi. Enti adwuma na no ye na adwuma ne so wo kotese a. Wode ama na adwuma yefo a eho na adwuma yefo yi etie. Afede ye nkote a yesi awura no. Ele tukushi anchen. Hey. Ele tukushi chene san. Ha. Light ya fa awura ni Emma yakwa ko hu se awura no ewu kai emi atam awura no e de na kwa yaresabia ye de ni koduru ye no e na dokotafo be kire se awura no is dead on arrival ye de ni ba beduru ye no na che se awura no no obo enhwehwemu ene ba betodwa se ye kokoto awura no wone dem ho no sebe na dross kura bi hyam muntie o wo ya ba ya tiatia wo ye wone a ewo sisi fia ne bi na oba de awura yi ahwennie egu na sene na wan hwehwe no oda ho enti wo tam no aba mo kire no ene ono mo pe underwear bi ene ono mo de share awura no enti ni nufuo ahwenia nu o ni nyina egu ho ene ya bia awura yi aba abeto mo kire dem ho na wonu mo hwe aba ya ni nufu ntam no ene onu hu se ye de bibi te se ayonwo a ya progo light e de ama no na ama na ye hye ni ye de si awura ni nufu ntam tare ho abaya ni nufu no enya akese ni bia eye nkitinkiti ni bia enti unse enufu onketo ne de emfimfini no pai unse akese no ene katwi ende ye kamwa akese ne de ene de emu edu ne de ene ahane ha no space nam enti e kamwa ade na osre oya me you na osre o se se na oya sa me you afrim nani na jo ese unu sirefo na se chia no ya se nwenye na me so me se ye oya hame obo atiefo obo ade ama headlines ni nyina afrim trim wahame enam ka se wo ya hame amafo pentokwa pa swamp wahame obo unwe atoazo obo wahame so wo si wo mu de ayo no atare no fo ne ntem obo ho na duru ye wahame makai so se me kai hwe ana me kai babina o se ni furu ni bodu no atachi no ani ho na odu ye we su de sisi ho enti ayo ni nya ba bi tare kama ya na duru ni me kai hwe semnum sabo ya fast okay yankwa homa ne so se ye ya me ne wo ka sei ye ne professor Kofi Jaba oye mia me ba atoye natifi fam enu odi ni dwuma wo ye nsentwroni e wo Western North region and the only professor in radio menya no wa homa ne so Professor Jaba Professor mon shade mame na mon fa ne mra adofo ye ne Professor Jaba ebedi nkomo e de afasa asemwe ho sebe se ekoda na ye ba emu nsem a ya ne kan ye ho no ya na edoso ababa awai aba behia ne nkwanhia wuo ama akwakofa asem a emu edu na eden e de aba na busuafo sabre yi aye ka sei abusua hunu sebe kotokrio na nkampese ode kora ashem awuraba very young girl ya wono aye na dwen se obekonkoden e wa abrabom no provide the amane ho se ye ya ka say yes electric na ekuno yakwa akohunu ayonwa sebe ade bi etu atare to te se enipa honam ye de awura na kwa akodura yaresabia se ye ya ka say die yes awura no eye light
ena ache awura no ekuno enti se light che se awura yi na ebekunu a enipa da se ni betumi ahwe Nyankopon anim ono ankasa be plug iron ama iron aye hyehyehe bra won hye hwe nka de obewuo de ya no hyatade wahunu obi a wokwa kosen ne ho ahoma sebe wo bo ne ho kwatere kwa ebi nsi obebo kwatere kwa kura anya hwe kura de drose entume etwa ni mu supporter bossa shoso anasa ade ode bekata sebe nase de enko obeye nanso we de yekoto no na ye na hwene enko a ne guso Professor Kofi Jabai akwa beburu Kanajemi Josomu hiafo awiai medawase sema frewo otek 102.9 asamba bada bidwumadie isu a wagye me so na woni wunua panyini krob ya sante bebo nkobo wadama asemu yi a efiri Babiani Anyinahene mfimfini ebei sabe yene ye wa santemane ahinkro kumasi mwo no yadwene ho a ye nhyada ntiase yie awuraba no wo ye awuraben ye kokko hunu no wo he ede na ba ni nufu sabe entamo ena ehodomo awai ni eka kire yense eye electric ena ekiki awura no ekuno asem no emu nkyire mu pa ne sai Kofi Mina medasi yeni abaya bi ehia ni Kofi kwa mu a me no kasa Babiani man ani kyereta busuamu ni nyina asa benkurom se owo we die omuti ase a eyi esan ehu yebaka se amanebo a omede babo abusuani nti ena makromu ni abusuani nyina kasa asem we na asem no ani mu nkyire mu ani se abawa ye kana se ni din ani Gloria Ade abagunu kura akyerese busumi etwa mu na ababawa ni nyamfie bi wotwe afei enwawie SHS afi etwa ni mu no na owie ya mene wo kasa mprempre wote akire ba bi suicide board ho no ebefa ehin na ne papa ebetini ani abusua ede no ntoaso ebefa enu na sabi o tede mpanyina kasa nse ni adwumadie no na bonsambo ne panti ni abaya ba ko ye ni sister panyini eka kire nse so obetina fa ko na obeye tosom edie eni womra na bia odi dwuma na so ye adwuma ewo eye plywood company bi ewo eye efieje nkwanta ewo atuma mponi amansimu na so abia se sabia ni Babiani pa ye nti dodo na ya no muta abodi ni bata Babiani kenti braka kramu eni na ababa wai ehya ase ni nyi etu sa na mo na kirese ho anu mukọ apadi a omukọ joada na kirese fiada omabomobia aba enyimre na kirese weekend no de omupa omu maame ne omu papa nchen ewo eye Babiani lanso nanu na minia yankantia atiefu asoboa ababa wai na otwetwe mu ba ya na kirese nka abusia ne hwe ani mu se na otwe etwam na otwe awie etwam nsu kwambia so mani da kwa se omureba na wena ya wadanu ade ebechi efiadan abusia ne kiremu se omwo wanka bi shemu omunya nkra se omudi shiene sabi watwana nanu mu wansiedo adai sabi wo wanyare no wu ye de wo hono na so esese nkiremu ni bansa na abusia ne beje wanyare no wu ye na tumu a omatimi agi atum na no mu beka se abia no abia se eye anyinamo na abomodea akano ama onamso atwana nanum ewansiedo nke ya anyinamo dia ne na anyinamo ne nkwa bata mu dia yin asem ne yeke enu na abusua ne kiremu se omunkote a electric iron asa de sabi mislamika
Obi a misiro sabi o wonam a watu ahia ye beta bata o sabi o twampo o plug ayo hye de kan wonam akwa ba bia obeye bibia mo o sabi bibia cheso aba ni nipaduam akinye nya daji akwa plug electric ayo anhye nai amonensa ana nka nipadua no wonam akwa ba bia na mom ni bu impokuya ntem na ayo kire se won mo kopia baba we so ekire mso mo ko na ayo ni sia bi adanse ahye mu kina se kire se anyinamo na achi no anu ntin kwada akuso so awo sa akwa so no na bibia se wa kire se baba wa na beto atade Aba se mpo atade bia sumu wonu ma kire se ebia ka atade we na kwa se bi wo wudie na so nke ba gina ma ne se yesusu se nke bia wo ba beto bia se ni ho ana bio ababa wa meda adeja kwatre kwa 11 on shefi Ow ana wada ho but ni nyina nkamfu ano obu a omudi amane bon bebo abusia na ekire mu se omudi esusu se anyinamo no na abomode ase awia no a ekunu ewo sa kwa na abusia no su kire mu se omu wiase atine wiase atitina menu kata mprempre asem na koji eye nyinahini apolisi fonse mu ye nhwemu na so abusia na de fredi awia yi omudi na motel katafidie so ama aye abamu mpanifo mu kabie wo mu ni apolitifo mprempre asem na bedi wonsam se wo mu manhwehwemu a afifi kofiko mu sene mpo yebaka ni se eye baking powder enedi ewo nhwehwemu nu esa se kurobi wa kurobi to aso esa kwama ekwambi aso mu na nyum kwankro mu nan so mu be ma na du eye kimpom ejina bra ubi shaya ahudiri semwa anaduma na sem ankwansi ewu a sebiwo esi bebe die ni okay ania professor ma yentutu asem no ma yenya ne postmortem ewu Tech FM so na awie yi ewa asem beba da bi so ababa awa no sebe ayone a wo kire se eno na ache no na akunu no wo hwe saa ne kukumu ho baabia yede ayon ni si ye no a ne ho ne tesei na ayon ne nso to etesei ayon no onma asem no doye mu dance for kese paaye ababa wani papa nua ena yebaka zero papa nua kuma onu su eye adwuma ewo saa plywoods ni hono mu bi omutin sa no no the first person I better so bowura dem ho do kire mu ne se okwa onu ekopie dem ho no mu na ayo no esi meka nse ne ba no bontem ena ma ayo no hie ni ntikura na atu hono mu no mpo beka nse etare ayo ne to enti anya bia no na sabi o asemu edi ya kwa sa asem bi akire se ne wawu ana ayo no kosi ni bo na wantimi akeka ne ho ana se nipa amoja mbuo ne mu enkwa woni mu se ayo ahye no wanti wada wonu mu dinya ma ayo na ye de beye abra wanti tere ne ho eno na ama menka se Babiani kromu ni nyina mprempre an nipa mienu miensa abewu mu bia nkomo no mu die se mu owere ayi prof we awurai sabe bia ya wote ewo line so ho no ana se baabia ote se awura wo ye nadwuma no eye bia ye bei one hwan ne te enti sabe se light chi wo bi kura no a anya hwe kura no dede bi bekoso entwahwe bi bekoso anantiamu bi bekoso ni nyina mu no obi antehwe kirase free wo mame honi asem ni point no ababa wa no unse mi nkire mu ma hu se oni ni sister penyini na nam so ma se bi okopie mu ho
na minim se yɛbɛka sɛ unfortunately saa da no asɛm a yɛka si yie na ne nua no atia ne n'akyi sɛ wɔbɛdi dwuma bi wɔ Asante mantam mu Kumase ɛno na gya hye asansa akyi ɛma saa asɛm a yɛka ɛtumi si yɛ wɔ berɛ a ɛdan a ɔmukɔ ɛyɛ yɛbɛka sɛ adwuma mu hɔ no mu a ɔmo ɛda anaasɛ yɛbɛka sɛ ɔmo da ahoma no ate atom monsanfa prof mramame monsanfa ne mramame kyerɛ sɛ asɛm wei no sɛ ne ayɔ no efiri poase na ɛba nanso mfuturo wɔ ho asa efiri poase na ɛba nanso saa particular asɛm wei no mfuturo wɔ ho ɛsɛsi enunum saa biaye na ɔnom kɔ adwuma mu hɔ a wɔnom da no ɛyɛ hwannom na ɛda adwuma no na allocate obia dan ɛde ama no yɛ ntie bia mekro bia mete hai sɛ me yɛ adwuma ɛwɔ saa ntwiagye nkwanta plywood company ni mu a mekɔ a ɛhɔ na meda ana sɛ ɛyɛ biaye a adwuma yɛfo dodo ɛne da hɔ ana awura no ɛne ne nua ne pɛ ɛne ra saa biaye no adofo mom yɛnsa mfa prof mra na prof mɛyɛ saa nkyeremu wei ma me professor ka Metro on Kakrovia. Very good. The enemy busa ne say, saa dan that very particular dan no a yakoto awura ne say wawu a wodam no. Say adwuma no ene de saa dan no ama adwumayefo a eyo no nko adan, eyo no ni nua dan, ana adwumayefo ni nyina dan a wono modam ene okohuto mu yi. Yebisa no nkyeremu de ma ye no ne say adwumayefo no mu bi ene da ho na ɛhɔ no mo no akɔyɛ mmaa ne mmarima nyinaa na sɛbio ɛkɔ no ma paadie nti mmaa no mu bi a ɔmo yɛ adwuma wɔ hɔ no ɛhɔ ɛna yɛbɛka no sɛ ɔmo ɛde wɔn tiri ɛto ɛwɔ ɛyɛ saa ɛyɛ daa no nti ɛyɛ adwumayɛfoɔ mmaa no bi dan ɛyɛ mmaa ɛkɔ adwuma ni mu no na da saa daa ni mu saa pepepermiya enti ɛyɛ da na light chi sɛ awura yi a sɛbe meslebusa wo na wo bia ni hɔ na awura yi nko an yɛse light akye no electric iron wasi ni boom ahye na aku no wabra no wo bia ni hɔ ɛno ɛna bɛpem sɛ me no kasa yi ya yɛte ɛsan sɛ ababaawa no mpo nkɔmɔ ana ebi no mu edidi ɛwɔ akyire ni sɛ ɛsɛ nipa deɛ wosɛ nipa wu mpofiri mu wuo saa no a anya hwee no sɛ bio emogya bi bɛpraw na meɛhu sɛ ahometie wuo na nipa no nam so ewu ya mmea wodoɔ bi wɔ hɔ no ma buroni bɛka sɛ ɛyɛ notable ɛyɛ pass bi a wobɛka sɛ saa bia wei deɛ emogya ne adeɛ firi hɔ no mo ba a ɛnhyɛ da nyɛ adeɛ ɛboro so ɛsiane sɛ ahometie wuo na saafoɔ no yɛsusu so wɔnam so wuyɛ no nti sɛ nka baabi te sɛ yɛbɛka sɛ bi a wɔbɛka no hwene mu na so mu ne nkammea bi saa but me nua nam sɛ na ɔnhyɛ hwee nti binom a ɔmo nya akwanya ɛtumi kɔ wɔ mpo kyerɛm sɛ sɛbi awia yi tiefoɔ mfa nkyɛ na afe na mmɔgya firi anya biara no nnipa yam se no no wɔwu ahometie wu a ɛmɔgya tumi firi n'ase ma ne yɛyie korɔbea asɛm no ɛhɔ ne asɛm no nti wei na ɛbɛhyɛ mu kena sɛ asɛm wei deɛ asɛm ɛbɛtumi adi akyirɛ ama na yiyi ne sesa no a wɔno na ɛde ne kɔɔ saa adwuma ni mu no wate saa ne nua yi wuo yi wɔno no sɛdeɛ meka no waba ba bɛduru sɛ ɔkra ne nua no abapa ne sɛ ɔbɔ hwii no abɛdi dwuma bi wɔ Kumase na wasaa aba saa da no a nti ɔba Kumase ne sɛ wɔkɔ ne nkyi ne sɛ wɔkɔ pie su sɛ bio nea sie ɛno no saa dane adwumayɛfoɔ da mu yi ɛyɛ dane a wobi tumi de ne boyfriend sɛ bi a ne kankyema bi anaa sɛ ne dɔfo bi kom ɛma bi a wɔnom kɔwewe anaa yɛbisaeɛ no deɛ yɛbisaeɛ no sɛ anyabia no ɔmutumi yɛ cross carpet ne nkesa ho no ɔmu kyerɛeɛ no sɛ nyameɛ no nokure ni
say adwuma ekwo say ordinary normal working days ni die eya na the possibility no enya possible na mum enka ebia weekends no a etoda bi ebeka no say bi mu dodo na akwa nipa ba akwa na ambienu bi na say bibi besi akire dia re de o predict a enye yie ba dia dodo na so kan say akika kwa sa ne de na akwa yese ase obi su betimi obi mu susu se obi na kofira baba o ya wora ekwo ba didi ye no hu se hede ni wo de ebetimi aye finyina mo wo ene ebia enam so asabio nipa bonfu sam ba ni tirim because obi a wasi bonfu kwa mu de asabi won chada nsuro akwo atemu dane da bone ohu ene ebia wonam so edi na wu wo sa akwa nti kese misreaction ena baba yi edi abado dia mkofo wo Babiani no patemos edi na adwuma mpanyimfo ne nso aka wo sa asem we ho enano ada enene na sa adwuma no mpanyimfo bo anan officially ebabe edi yebeka ne se sempa ebebo abusiano nano memendane na nyame ena edi mpanyimfo no afofie na abusiano so yade etimi bo sabi wo bai sabi o mama bibiboni bi a China fo na adwuma ne ye won de ani bi ka ho ene Ghana fo mpanyimfo mo de da no ni bi ka ho a omo eba ya omo ene abusiano ebetena ase wo na kwankwa no ni abufu a na ahye wo mu man minia na esawani nso o ka kire bat ni nyina mu no busiano ene kuro mu mpanyimfo bi nso a omu ekire mu sese ekoba ne se de mrantie na adwene no etimi bemu a be ti se buroni be ka se mfunso mienu o ka bomu enye papa no two wrongs does not make nti and I'm so ma omu intervene ya omu timi hwe ebo won ho ban ma omu ko asudwe mu a na enedai se abusiano ebetimi akwa akopie mu because nyinahine apolice fo kire mu se adwumayefo wadwuma mu wonu munyina no o behia wonu ewo o makachi enedai na o muso mu bunkuntato ano na adwumayefo a o munim so mu wonu mu no bunkuntato ano nipa be se aduonum nsia ya 26 nti sa afori nyina enedai ye reso mbetimi akopie mu onyina hini apolicefo enso akachi na police atutu safo nyina no na omahu sedi asem no sitie fa ankasa sese ye ka sei awura yi Gloria ade na mu ne wei empempe de ade se na mu no ewo Babiani abai sabia ebukurabia na adokotafo apaapai aye positive bi ahwese edie na awura yi ekun no ana me pa chopi wo munyantu saa na mo no empelempele me no ka sai de se de me di kan na ana abusia no ni adwumayefo ni nyina be di kan kopie politifo akache entinu enu akiri no ana minim se ehihia hodo aka no so no ebeto aso na de efiri se wo firi mu no bepim se me no ka sai de enya de se saa na motu no atimi akoso se hwini beka se otedwere eya asem wo kofi eya asem yate yeda ase eburu awie ne wada agye ene wunhwehwe mu mapa wayo koso adi akire na asem yi de ebefiri atoho bia no ma yenso yaso ntibi why mini ameye na sapepepe adofo ne adehye we ye me ankasa meba madie nyina professor Kofi Jaba na asemu asie ewo plywoods company mu ya wo kire se eno ewo entwaje nkwanta na ababa wa afena wawie ne secondary school awurai SHS en wawie watifie sebe ya wantena fie na sebe enkoda ne bibie wo ho ne sister ya adwuma
ɛwɔ saa plywood company we mu ɛna ne sister se ne yɛte saa de a won so bra bɛyɛ plywood adwuma yi bi ɛna Gloria Ade wakɔ akɔyɛ saa adwuma yi bi na dane a adwumayɛfoɔ dam ɛna awuraba yi yakɔ akɔhu sɛ wawu dam na ewu a awura no ewu a ɔda saa ɛdan ni mu no o de medemo ɛbɛkɔ Facebook ne so na medemo aba YouTube ne so na mama mo aba bɛhwɛ awura no sɛbesɛbe ni wuo no sɛ ne yɛteɛ sɛ yɛ ya me ne wo ka sɛ sɛ wo ba Facebook ne so ana YouTube ne so a awuraba yɛfrɛ no Gloria Ade no ni mfonyini ɛna ɛda adeɛ ne so no fare to so ɔba adeɛ kyia me kyerɛkyerɛ sɛ ne awura ne teɛ fa kyerɛ tiefo we yɛ bra a wɔte aseɛ no wɔnwu yɛ no sign na wayɛ ne yɛ money following kyesɛ sika ni machi money following sign ɛna awura no ayɛ no we yɛ bra a wɔte ase kyerɛkyerɛ sɛ ne wɔte kyerɛ memre wado yo wɔyɛ awuraba bi a wɔyɛ tiatia onye kɛseɛ na wɔnyɛ tiatia paa no nso bi wɔyɛ ɛhɔ no hɔ ne kɔn no ɛyɛ tia kama na afei we die waboduku waboduku kama sɛ maaya ne peduku we 18 years maaya ne peduku na we so die wabotete woduku paa wa mo ametua na nunu bi de eboko ya chi na bi na watua na wode ne nsa aye style money following sikani machi ayo we di wo na abedi na chi na wada so sisie ya wohwemi okay ebra wonom kɔto so sɛ awura no ɔda dan ni mu na sɛbesɛbe wɔtabiri no ɛde ni free saa dan ni mu ɛkɔ ɔmɔtwari no momfa samfo nyine ne nto so ya monkata ni bibi ne so mame fato so na tiefu no oba de achia me akra hey aha hada hu ni ye ohun se awura ni nufu susa unse de ne nya akese ni bia enti unse basa engeto ane de mfimfini ne da ho ade na ohunu o de awaka akra me hu se oba eda ho mo na de na ma sheda de oteki na tototo ayi mo oteki nzu fili bi ene de mu bekumi o obo ayi eda ya sa na sisi ayi de ohu ne bu mu no na ne nofo no yenkuru atese anka no da bi odi yi fimu kasa ye nufu nketoa toa so se nketoa ye wodi wa kasa nufu nketoa toa so enedwo meme prame na chei kwada da ni kum na si bibi atu ne bo emu no mfimfi ho eba ba bia na koma wo no ahonom na utimi hu se ayo no adro ho nom na wohwa we nukura ayo no esan pa ba fom fiza ayo no kesi enuru sei nse ba bia adro ayo no ankasa ano fiafia ne ayi dia bepem ha na ase ho no ase ye twekwa akiri kakra ene ho no aworo atu esa na awura no da ho aha nipa nyo se ba kono no mo sini trase o mo amfa ni ti ama tisie yi de wo mo de ni ti no nso so aba na wo mo de ni ti na ba na first no na wo mo de otek na toto ne nofo na ano no badwoa na ano no aha sisi de we de o mo yiyi afiri ho se akura akwa se o ma mo otek no fili nti o mo se o mo mpa asem bia o mo yiyi afiri nti ano dwoa no eno nso so etetewa o da ho kama na nani nkata yo se wu atofuwa beden woni akata no beden woni akata wa hwe obi ani wonu wasam nanim hey okay hey enti emfonyini ahodo a ewom no na muahu bi no na awuraba yi ono ankasa ne papa ya sese ya ye kasai ade ato na nipa kese eyi opanyiri kwaku ade papa no ensenchofo ne kasai Kofi Jaban ni nuanom ebusa ne se enti sa asem weyi a asie yi wona we ye agya wo unsu kyire mu sei ni nua kuma papa ne ba oya adwuma bi
nti me no ti he no ne dika tumika e fa ne kwame won ko so e yeminua no no bowra ho nti me no bowra ho no na won hye pants won hye atade na wodaye ya na ayo no esi ne so nti na magya tum se nyi ni se nipa bewu na so se be na adwene nya obaka progo ayo e de si na koma so se okunu e de ba ko be pre ma ayo na tofo nti na wodaye ya ayo no si ne so ne na me gidi so bi ne di ni bone na yada ko progo ayo no no si so kodi yini aposi fon se mo si ali ni investigation si ali ni ko mi ni no o ma me na so e mebusa me hwe nti se nyambo a e kira ana mo se me mla Anyinahene na de obi ana mo kan kira ma de se le ni se na se aposi fo o me bana o wu no akoma ti kasa me kasa bo ti man se komo nye nhwe mu fiko a me hu me ba no ye ku me ba no enu hia okay enti we ye opanyini kwaku ade papa yi ono na oye akwada no a wafiri mu no ne papa ti sese ye ya ye ka sai die ababa wa glory ade owo mochire na ohwe baabi a oda no a onse ni triso obi nso nan na hwe ho no ohwe mfonyini ne ba akokra no a utumi hu se chef bi a ya hihye nipa wom enye we kura ba ko bi wo ho utumi hu se sesei nipa wu pa nipa wu ti se oye nipa na wote ase onkwanya mfiri wo mu a da onyankopon ase na hwe wo hu yie na wankwa ankusie wu onhwe de hihye ho nyina ni nyina ya ade nipa da hihye ho saa na prasta number gugu so do etata so saa no eno no oba de so ahunu nipa da hihye ho saa no Mama bobo ne shares shares do na ye du wura mu wa won ko ma kire da na bi nie behwe bi nipa na hye ho saa do nyamfa ne nhye mu no da form wa fe no mso ma ye we de ande ye said da form ye nye ne o me ye ho adwuma na we wonu koduru dan ni mu no ene wonu mo de draws we share no na draws we kura no kire se bi nhye no na bi nhye no enti na chi ne nchen ho de wa share groves ejina ne nchen no nipa na hye ho saa do nipa na hye ho saa no na ba ko na ya ba kutiko na ba enti uti ase asusu kire wo ho me kai twa piase krachi bi anu onko mo kire da na okọ obi bai si ye mai sa die ya nu anie ye ya na mo sori a mo de bo yesu dwei mo mesen ko mo kire na mo nkohwe mo ni so ade wo de sa wo kire wo ho a se nipa kasa wo ho a chiki na utuma se wani nso ade a se wo de wo so wa pega wo metri a ya akohwe wa wi ye wo mo kire ko hwese ne ye wo me baabi a ya na ye mawre hokra kese ye baabi a ye yi nipa no na ye de wo to baabi se wonane as no mfiri wo ho no ye tu buram nipa nsehwe se wonyina ho na nkwa wo mu a wo yem tumi hyew se nti wonyonko nipa nie woni mo kire ni kasa obeka kire o se de na hye fridge mu amna ye sa no ye fish wo mu ni se nipa bi aye se fish bi a ye de wa hye sebe as brog mu na ade na chenchene ho ni eyi wato watwene no ana se abuafunu bi saa na tie sanse fo no ombeka kire o se nipa wu a waye te sebe abuafunu onni nyina ayepe na aboa de ye wo wu a sa akoko funu wu a sebe boys ya akototo gwaman rifo ebinom tramofo nom ne ade yi won mutumi fa kọwe na wu ni pe wu a kwa na efa wo akọwe wo Dr. Fobeka say why spy enti nipa da sani a wote ase me se wo de se wo ye obi a wo kire wo ho a hyeda be hesa mfonyini we bi keke be hyeda hwe bi keke we wada hoi eye fresh ntinu aye fresh enche obetwintwam 2 hours time now obetwintwam abaya 18 years o fia hwe wonhwe mi modin enso wonhwe show kama o ni chen nyina da ni kom abaya ni wosisi fia ni bi kama o enso wonhwe wonne da hoyi we yese electric na achi no enso ye huru se ayon ene ye di si ni boom
wabra ye koto so oda dem won hwehwe ene oda ho ni chain da ni kom na mbeka na dwoma na semwe e de kire yen na se hwehwemu mapa ankoso ama ye hunu late kure chi se wura we pa ku na Anyinahene police commander awia I greet you ya da so wo ho ye ni de akire ye nini ye hwini nyina e de akire a ye nso ye hwebi na ye behunu baabi asa semwe e be kwa akosie na ye nyina no ye hunu bie oba de achia mi e Agra 1 minute Agra dion edio be man su na de etumika etin hey pa ye abayu kama say na Agra won say ensem bi wo ha aposifo wa adwuma ye papa if you say we yes light na kuno light ku obi nso so a doctor for ebetimi ehun say e fa ne mu no enema bi wono mu a say ye ne ade me kura de mi senka say light e ta chi nipa ne kuna bonse wa yetum na wura we de bibia nsesan say ne body ne kura change say de woda hwa no the aposifo no e wa adwuma ye senka ye de ye nya aposifo ebetimi de ano a chechire mu ide a ansa na obi beto ade no wode ade se ho se oba beto ade e wo so se mpo table nso a wode table si ho na wode ade ase ho na afei wafa na ayon a wode ba beto ade no tade a wo be hye no so wo beto no so ene so gu ho we so de chire mu chire se ebra wo mo ko ye no we nyina wo ma huwe ayon kwa ana ayon no ti se ne bo ayon ka hye wa anhye wo sere ho baabi anase yemfa ne senke nsuo wa ne nsa ene bia ode ne nsa e ka ayon ne to ahwe se bia hye ne bia ayon ne nya papa na ahwoko na ene kwe hwoko aboze wo yam hye wa na ajawayi na nka enye ne na ho baabi anase na ikwade anka enye nwanwa se ne bu mu pa na ade na sie na wada ho na wan hwe enti ne pant na no okoto anza na washa na ebia no okoto ne pant ebia na ye ba akopenti no okoto pant no ansa na wahye ene se wa se ne yehuni wo de foforo aba abaya we ho wo de foforo aba oba de akra metumi aka na masre posifo se onu munya hwehwemu yi eno na me awura we mu adwuma ye light ne ku no omu adwuma telling you se posifo ye hwehwemu ye wurase a onu mbe hunu se ayon we ye de hye awura no ke no awie o de ma me nkyere wade asema no ya ma me nkyere wade bi enya nwanwa ma no ya pa allegedly awura we na wawu awie ma no ya pa ene de ayon no e de to ho ma no hwe oba de chia me se kofija ba tumi si ni pika kire ye se woni ye kopie se no confirm se awura we no oda kwatre kwa no won hwehwe ya eno ye baako se wotumi kan ye ma waka se yesusu mpo se ye hunu se awura no oda ho no sebe ye hu some stains ene e wona se a allegedly eno ye baako se bema asante bra onye virgin bra na mi musa sa akura we mi musa o mi pese be busa o mi pese be busa o na mi pese be busa o ba de chia me jataba de mi busa na asem beba enti mi busa o don so asante bra dabi wa de na yere nyam mi musa obenya asem mama mi musa sa akwada yi wonya virgin na ye hwa de bi ema etie me wo de wonye CID ni oba de chia me we de kuso mesre wani die kakra wadaro mama tafre wano kakra na kwada wei enka sembi so obetumi aka no kore nko ade akyerebe de a onka mfa nkyere me etiefo krachi ni deeper den kansa no oba o Tek FM ha no ono nso sebe kakra ohwe ne mama musei na nka anya yi a me ma me hu na wa hwe yo be ka se me fa akyere na me ko pe no enti wo sebe kakra enti ma frɛ na asante ba force asante sebe ka unya me so no kore fa kyerebe me onye virgin right or wrong very good why are there there be also on yeah the what to so get wo be ha wo kwadwo mo bra o de ye mo de on de minimum no there be bra de come kunu wa fidie we so why you very fidie we ene pa de gadiam de be ye kwadwo mo pa kwadwo mo ye very dabi
kwadwo deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ atiefoɔ adeɛ bi kɛkɛ mepɛ sɛ mebie ma na maka atiefoɔ mempɛ sɛ mɛuse agya kwame anaa mɛuse ɔbɔ adeɛ kyea me. I want a neutral person outside. Kwadwo akwaba kwadwo ɔdeɛ minimu enti mentwa ntorɔ nkyerɛ me minimu free tete enti mentwa ntorɔ nkyerɛ me kwadwo sɛ wonyɛ virgin very good afei mu fa mfonyini ne nto so for kwadwo viewing and for ɔba deɛ adɛnti na woka saa asɛm no mehunu a dabi susu sɛ wɔn deɛ menka kwadwo hwɛ mfonyini yɛ da so wɔ anim yi atiefoɔ mu nyinaa mommra so bi na mommɛhwɛ saa mfonyini wei mfonyini wei yɛ akwadaa no a wawuo no ne atam no na koduru hospital na ayɔ na hyehye ne kukum no kwadwo sɛ one ɔbaa hyia na sɛbɛsɛbɛ one ɔbaa ne bɛhyia na yɛse ɔbaa oni ne hyia yɛdi nkan gonon te sanka yɛmiemia ansa na watumi de ho aka no meboa na meboa okay sɛ o gono ɔbaa ɛyɛ ne nufu ano yɛ den ɛyɛ den hwɛ sɛ nufu wo yɛ da so yi na ka bibi fa ho kyerɛ me deɛ na wohu no bibi atwe bi atwe sɛ nufu no ɛwɔ no deɛ ayɛ den enti wosusu sɛ bibi kɔɔ so ansa na ɛwu no yɛ den ɛba ɛyɛ meda ase kwadwo ɛnka sa memfa wo ntena me kaa mu biem wɔ sɛ wohwɛ enufu a yɛwɔ pɔnte bi ɛwɔ nufu na no saa pɔnte no ayɛ saa wesia gu no ansa na saa pɔnte ne bɛsɔre no na yɛ biribi wei ɛyɛ clue bi kɛkɛ na mpɛsɛm de manyina hene CID foɔ a ɛyɛ saa case wei ɛyɛ clue bi kɛkɛ ɛna mpɛsɛm de ma CID foɔ sɛ wosɔ ɔbaa mu wo ne ɔbaa bɛyɛ biribi na saa awɔsea wei no egu ɔbaa ne nufu ano na pɔnte wei hyɛ aseɛ sɛ sɔre pɛ hunu sɛ something enter somewhere enti saa deɛ wei ensida kwadwe meda ase wate wasa ehunu biribi ɔ wohwɛ kora no a sɛ nkyɛnkyɛn no nyinaa no asɔsɔ aso ayɛ dɛn asɔsɔ asosɔsɔ nti nyɛ wayɛ adeɛ woyɛ expert wayɛ adeɛ w'ani yɛ saa na mepa kyerɛ w'ani yɛ wate sɛne wɔkyerɛ me menkyerɛ wo hwee medeɛ menkyerɛ wo hwee atiefoɔ wewɔ ko hotel school menkyerɛ ne hwee nso da wo ɔba deɛ memakyerɛ deɛ wo hotel school da wonkyerɛ dadeɛ na sɛ osika ano no deɛ sɛ wama no apɔw bi dabi nso ɔgye sɛ nea wokyerɛ me no a menkyerɛ ne hwee me na me tete deɛ yɛ I accept it wonanim nea wɔka mo adwonkwala and okay enti atiefoɔ wei ɛyɛ clue bi kɛkɛ ɛnyɛ biribiara o ɛna mpɛ sɛ meyɛ na mmom ɛyɛ clue bi kɛkɛ ɛna mede ma CID foɔ a ɛyɛ saa case wei ayɔn ɛna kyee no ayɔn no de saa wɔsea no egu sɛbesɛbe ne nofoa no nobody knows yɛntoa so ɔbɔ 1 minute no adeɛ bi kɛkɛ na mi bia ni kɛkɛ meda ase for this picture meda ase yɛmfa nsi kasa bio okay ɛyɛ akwa me 1 minute ɛyɛ mma papa no ne ne yere yako abusuafo no nyinaa yɛ mma yako paa sɛ ɔmodi hyeesi ɔmbɛhwere no ɛna na woni me okli ya ɔde mai ɛkyerɛ sɛ ebia bibi kɔ so ɛma ne hu nipa ko na wɔyɛ no sɛ nti me pa gye kwa me na woyɛ mi sei nti saa deɛ a ɔbɛkɔ ka deɛ ɛne me yi free wa sɛ akyire din saa baby na be kɔ so a abaya hye ne nkɔnhyɛ wo sei no nti deɛ bɛka sɛ na abusuafo no ɔmo nhyɛ den na ɔmo nka franso ɛfiri sɛ wei afɛ na ɔwie school ebia mpa abusuafo no yɛ sɛ kɔ wonya kakra yɛ so de kakra asɔ so na ɛde wakɔ atoa wo so ɛne a akɔfa wei nyina de aba no nti wei deɛ nana saa wo de sɛ deɛ wo kan no aposifo no nyom hwɛ mu yie pa na bibi wa kyiri pa meda ase ebro atiefo wei no ɛyɛ nkɔmɔ a edikan ɛnɛ nkɔmɔ ɛwɔ hɔ na mmom ensɛm bi kokɔ so over this weekend ya na emu edu a ano ɔhye sɛbe afekura na ye bɛkɔ de wɔno nso yakɔ akɔtɔn ne 70 million no kɔdɛ ɔba dɛ na me akokunu no akɔma makunu 70 million ɛnu nyina bam yo sɛ wɔba dɛ yɛmpie ɔbɔ yɛmpie bio ya wobɛ dɛ yɛmpie bio ana wode wobɛbie me
Sune. No. Mahami hu ye. Baby aka say yanko baby anko. Mimpo di oba be. Ai. Ebi a wo dia wo de na ekode anya hwe no no ka so wo de wo kode anko. De na ekokra no kra sesi aye hu. Sa. Da bi so wo de ekode ona anim baby a wo de ko. Hwe. Ana. Obo. Eno so bi wo ho. Eno nso. Wo na me de wo pie ye ko ya atoa wo. What's up ni ho? Why text message? Say your friend be love location. Love location ne kire say woni ne wo ho no. So send the love location e de ma me a. Location ni di mi be die kire pepe ba ba bi a kire kwan. Ye friend dey nsoma ni di adwanhwefo ni ko ba na Jesus. Ayawo no no. Sa tam no sa nsoma no adane wo manu no. Eno ne asesi o ma be ye no love location. Timothy wana ni atoa wokra love location eno no they say there eno anu show huye why show huye wo de obekọ a wo nko akọ ese wo nko aso kọ de enye de ene me nkokra oh kope ba bi tena tie Lucky Dube nyom tie nanampe nyom tie amachi de nyom tie Daddy Lumba nyom o tena o de mo enye de na nkwa obekọ na obi ti obi na so na obi yese wo betimi di wani ahwesa omo titi obi na so ne ade no okoje entitina wo de no akoya anko na moblo awisia kusaba nche enu di me nko awisia misiki kusaba nche abusia nhedin abusia de ato omani omonka fra na semwe de eja owu asem de mintumi nka ne bebre meje ya ma police fo no mo anka so ma ye nhwehwemu bia wo sa asemwe mu no omo aye na omo hu e de aba betudwa na we die asem no dwen ho a wonti ase electric to me sure ki obi e ma ayon ase e draw e wo nipa ne boso dia na electric shock ben no abusia se yensuo na na e wo ne nsa ehun a ayo ne koye den wone boso abusia menti ase nti be gya ma police for no man so mayo nhwehwemu ewo sa asemwe enu ntimi de besi ha sei na nhwehwemu ne ba mesanso e de abrem na ma remfi se wo be share na wa like na wa subscribe e de amami aye emergency Ghana TV medin no nso se na munim deda na e ya na akosia ade pa me se desenenso update neba mesanso e de abrem manti menka bi ma kram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.